Wokɔɔ maame korɔbɔ. Maame korɔbɔ, maame hwɛ m'anim. Wokɔɔ maame korɔbɔ kɔyɛ adwuma, twɔba adwuma, na akɔhyia twɔba awura ne ba, ɛna ɔso ɔne wo bɛtena. Ɛna mo wo baako, na awadeɛ no nyɛ, na wobaayɛ, na wosoa asesa akɔ, na wokɔɔyɛ. Fa firi hɔ, deɛ na akɔsie? Pakyɛ deɛ ɛkɔsiiɛ ne sɛ, mesan ne no te no, Me nua bi woe ɔwɔ ayi ɛɛ Abuakwa side nti me bɛ sraa no nti na wei ɛyi boy ne nua ba bi na na ɛwɔ fie na me de wei no gyaa no na boy ne maame nso si ɔno nso so bɛkɔ baabi nti hɔ na mekɔ na me frɛ boy ne sɛ Ɔmma akwadaa no sika na mekɔ manya ne sika na ɔmfa ntɔ aduane ma wie no. Afei de ɔkyerɛ me sɛ wɔn na mansi fie hɔ biom na ɛdan no nyɛ me na mehan maa no nti wɔn na mansi hɔ biom. Na mese yoo. Me ne no te me ne no nya asɛm ketewaa bi asɛm a ɛnyɛ asɛm bi koraa na wakɔka akyerɛ ne maame na ne maame redi m'atam. Ne maame a ɔyɛ twɛ ɔbaa no. Ae na ɔdi m'atam. Wokɔyɛ sibi wɔ hɔ no. Ae na ɔdi m'atam. Ɛtɔ da bi nso so a, mmerɛ bi menyaa malaria kakra, na me ho mfa me. Ɔkyerɛ me sɛ, sɛ mampene na me ne no anna a, ɔmma me sika ntɔ aduane nni. Obi a malaria akye wo. Aah, mpaniampa ara, ɔma me. Nanso wofii Ɔma mu, me. na wofii mu maa no. Woyɛe. Malaria nso ne sex nso yɛ Mpakyɛ sɛ ɛndeɛ yɛ ama ma, ne dɛ. manyɛ. Asɛ wo ho ayɛ hyeɛ no wate foo na wode ama wo. Me ba, mehwɛ w'anim hwiee nso a, mebu atopa ankasa. ama nneɛma nyinaa atumi akɔ nkan de ama wo sɛ ɛkɔ ano so a, awi, ɛ, ɛ, daakye a wobɛwuo koraa ɛbɛtumi ama ataatere nso so so wɔ ɔsoro ahemmaa mu. Ɔda yi court. Ɛna ɛyɛ dɛ yi. Nti woa na mebɔɔ ne maame amaneɛ na ne maame se na ɔsi ɔnni bi no yɛsei ɔnyɛ no dɛn? Seisei wo nso woyɛ twɔɔba adwuma tɔ da bi a mema wo sika a fa no tɔ aduane no di ɛ. Na me se maa ɔboa na saa na ɔteɛ. Seesei boy no deɛ asɛm nti na wode aba Rose w'asɛm no yɛatra so dɛn nti? Wayɛ wo dɛn? Paatwoo deɛ nti a mede aba ne sɛ ɛɛ ne maame se manfa akwadaa no amma no a ɔma ne ba no nhwɛ me ba no Wo bɛyɛ a bio. ɔwɔ mfie sɛn? Paatwoo ɔwɔ 3 years. Na deɛ wonyim yi so wo ne no na ɛnyem? Mepaatwoo ae. Na ɛno wagye? Mpakyɛ ɛndeɛ wagya ma ama wama me sika ma mede akɔ hospital koraa akɔgye book. Nti sese ba a wode ne ba wode ne baa sɛ deɛ asɛm. Mpakyɛw deɛ nti a mede no baeɛ ne sɛ ɔne ɛɛ wɔbaa me hɔ nom ɔbaa me hɔ wɔ wɔn pamoo me ɔne ne maame pamoo me no wɔn baa ɛhɔ nom wɔ plus hɔ nti wɔn baeɛ na me papa wɔ nom na ɔbɛkeka nsɛm bebree sɛ me mesɔre a mede drink ma akwadaa no ɛma n'afuru hyɛ na wɔn pɛ sɛ wɔn ka nsɛm a ɛbɛma papa no agye akwadaa no afiri me nsam. Akwantuo bɛtena ase Nti hɔ na me nso mekyerɛɛ papa no sɛ, nyɛ adeɛ a mede akwadaa no bɛma wɔn no, ɛyɛ ntorɔ na wɔdi. Maame no ka kyerɛɛ me sɛ me mennim asɛm ka nti mekɔ baabi a mɛdi fɔ. Twa so ɛ, wo ba no anya sɛn? Mpakyɛw, wanya three years. Nti three years no wɔn nso wɔn bɛgye akwadaa no? Mpakyɛw. Wɔ berɛ a wotu ɔnyale kwata, Mpakyɛw. wonyale ɛtwo, Mpakyɛw. wonyale kɔmpɔ, wontwa. Anaa yadeɛ bi wɔ wo so. Mpakyɛw daabi. Eti yɛgye akwadaa no nti wofoɔ mo ma yɛ mma sika ntɔ aduane nni. Ah wo mma akwadaa no sika Yoo. bi. Mpakyɛw me haw nyinaa ne sɛ maame no baa me papa hɔ no ɔno na ɛmaa me baabi daeɛ ɔba a ɔbɛke ɔbɛkeka nsɛm bebree ama papa no se mentumi nhwɛ akwadaa no nti no mamfa akwadaa no ama no a meyi me nneɛma no sesei mayi me nneɛma me nso so menni baabi a meda boy no nso se ɔntumi nhan dan bi ama me. Ɔno ne wanyem no. Ah, Wei deɛ ɛnyɛ ɔse obi na ɔntumi ɛbɛha dan nhan ama dan wo. ama me. Meka nokorɛ akyerɛ wo piren. Se sɛ wamfa akwadaa no amma no deɛ a. Na ɔno fa akwadaa bosome mmiɛnsa no ma no sɛdeɛ nti. Ne nyinaa ne maame, ne Abigye, maame na ɛtaa mepakyɛw akyi. mom yɛtie. Hwan a? Maame no, yɛntie no. Yo. Hello. Yes. Auntie Mae. Yɛnua o. Mepakyɛw na ho te sɛn? Yesu adom, wo deɛ mu ɛ? Bɔkɔɔ. Na wonim Adwoa Rose? Mepakyɛw ae. Ɔse ɔne wo ba wo kɔda mfie miensa mo so ɔnfa ba ne ma mo so ɔnfa ma mo deɛ a mo nfa ne ho baabi ɔbɛda koraa yapam no asɛm yi nokorɛ bi wom. Nokorɛ bi anim. No ne nokorɛ nim na ne deɛ wadaworoma. Ɛɛ mepakyɛw me hɔ no a ɔwɔ no pitiri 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 na ɔno ara sɛ ɔkɔ. Petere petere na ne sɛ ɔyɛɛ dɛn? Adeɛ buo ne n'anum sɛm keka. Bɛɛma no atam didie ɛna bɛɛma no kae na ɔseɛ ɔbɛkɔ ɛna ɔkɔɛ. Aka bia maka bia brɛ. Na kyerɛ sɛ nti mo mpamoo no? Obi ampam Rose. Sɛ Enti Rose wɔba a. bɛka Nyame anim asɛm a, me meyɛ Kristoni mendi ntorɔ ɛnkɔnya atabuo wɔ Nyame anim. Na kyerɛ sɛ mompam no nti wɔba a ɛkwan da hɔ. Yɛpam Rose. Ɛna me se mompam no nti ɔkyena wɔka sɛ Yɛmpam no. wɔba ne kun hɔ a ɛkwan wɔ hɔ anaa? Wɔba a, sɛ wɔkɔeɛ no a wɔsan ba a kwan da hɔ nanso sisi a deɛ deɛ ɛbɛduru yi deɛ ɛkwan nni hɔ. Adɛn nti? Wo ba no ne no nyem. Yes. Wɔse? Wɔse wo ba no ne no nyem na obi a ɔne bɛ wo ba no ne nyem no wɔntumi ma ne kun hɔ. Ɛnyɛ nokorɛ, ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ sɛ nyinsɛn no nyɛ wo ba no dea? Daabi. Adɛn nti? Ɛnyɛ nokorɛ. Na wo ba no ne no da no ante na ogyina hɔ? Me, mennyina hɔ. Na ayɛ dɛn hu sɛ ɛnyɛ nokorɛ? Dɛ, deɛ nti a mese ɛnyɛ nokorɛ no, Memeneda yi ara mede mebaa ne kurom hɔ. Aha. Nea wɔreyɛ no, mente aseɛ. Ɔyɛɛ dɛn? How sɛ w'ase wobɛtumi adidi n'atɛm. Na eti atɛm didie no nti na ɛkyerɛ sɛ nyinsɛn no nyɛ wo ba no dea anaa? Mese nyinsɛn no ɛnyɛ me ba no dea. Wo ba no na ɛka kyerɛɛ woɔ? Mese wɔka kyerɛɛ me. Ei! Maame. Ɛna yɛba ne hɔ nso, yɛba ne kurom hɔ nso so mabɛte. Barima no a ɔde me ba abusuafoɔ anim no, wɔn abɛkyerɛ me. Hey, Busuafoɔ no kyerɛ wo me sɛ Rose ɔde no, yɛse barima wode baa barima wɔn hɔ. foforɔ akɔkyerɛ Yes. w'abusuafoɔ. Nokorɛ wom? Mpakyɛw, nokorɛ biara nnim, maame Wo no se? boa. Nokorɛ biara nnim. Mebusa no Ɛne sɛ, asɛm a ɛtɔ so mmienu, yɛse ɔde nokorɛ biara barima nnim. foforɔ akɔkyerɛ abusua, ɛna ɔse nokorɛ biara nnim. Rose. Mpakyɛw, busua no a ɔde barima no kɔkyerɛ no no, busua no wɔ hɔ, wɔnwuiɛ. Eh, Rose, yɛn yate diifoɔ, yɛbusa, yɛ a yate sɛ ɔde bɛrima foforɔ. Ɛgya Peter no yɛ hwan? Yoo, meyɛ. Ɛnɛ ɛnɛ a me ne mu kasa kora mpo no, bɛrima a ɔne ne fi n'ano no, ɔtwa agu me fon so a ɔwɔ me fon so sisi a. Ɔne bɛrima ɛfe n'ano. Me me ɛwɔ me fon so sisi a. Na ɛsɛ nka wode sɛnde yɛn. Ei. Sɛ mɛtumi a mɛtumi mɛtɔ obi ma no de asɛnde mu. Forward ma yɛn. Forward ma producer. Na obi awarefoɔ tumi yɛ saa Frɛ no. na mo akyerɛ me. Na gye picture no ma yɛn. Agya Peter. Akɔrɔba. Fa ma no ne yɛmfrɛ Agya Peter no. Bɛyɛ Saa ɛyi ni picture sɛdeɛ. no a ɔka no deɛ. Mepatɛ Na nɔma me bɛ ne na boy no yɛbɛsɛne wɔ agu nyinaa so. na boy no nim saa picture no. Saa Na ɔno picture yɛ no hwan? Yɛbɛsɛne Mpakyɛw yɛbɛsɛne saa agu picture nɔma no bɛn deɛ so. ɛnyɛ me me mpena no no. IBJ mo ne ne nkasa no mfa picture no nsɛnde yɛn. Rose. Saa boy no a wofe n'ano no, ka nokorɛ ansa ansa na yɛde ato so. Mepaakyɛw saa boy no deɛ ɛnyɛ me me biribia no na na yɛ ɛɛ ka no sɛ me sister ebiibi no no. Ɛna wofe n'ano? Daabi manfe m'ano ne yɛn nyinaa yɛtwa picture ɛna yɛka no sɛ yɛ me sister no ne no atwa ne ne deɛ na me me nso me ne no twa ma ɛnyɛ sɛ mafe n'ano ɔde picture no ɛsɛnde wa wobɛhu. Yɛn mmɔ boy no nso. Ɛno koraa na mede ayɛ me start, me ne boy no te nyinaa na boy no nim, boy no bisaa me sɛ ɛyɛ me deɛn, mese nyɛ me hwee no no. Yɛntie. Pɛ nsɛm aka agu mo so a mo ho deɛ mo. Yɛntie Ɔde n'asɛm boy no. abɛdan yɛn sɛ ɔne wo wɔ ba, Mepakyɛw picture no afei kɔ. nso ɔsan kura nyinsɛn, na wonhwɛ no, ɛnom ne ade nti na ɛwɔ sɛ yɛfrɛ wo na yɛgye nkyerɛmu firi wo hɔ. W'adaworoma, sɛn na asɛm no si teɛ? Ah, oh, Master. Meda ase sɛ ɛne wo kasa ne sɛdeɛ wosi ɛne na ne nyinaa ne sɛ me ne nnɛte. Okay. Sɛ nnɛ kakra ni na ɔyɛɛ sɛ ɔbɛtu kwan ɛna me sɛ ɔbɛtu kwan a mede ɛhɔ nyɛ ma mentumi nhyɛ wo sɛ ntu kwan. Okay. Nti ɛyɛɛ no ɔkɔ ɔsɛ ɔkɔ ayie ɛwɔ ne maame nom hɔ. Na otumi wen sɛ ayie na ɔkɔɔyɛ no ɔno ara ne papa ɔno ara ne papa kumaa ɔno ne papa ankasa de wawu ɔno ara ne papa kumaa ɔkɔɔ ayie no ɔde ɔsɛ ɔde bɛrima ɔno ara ne papa asɛm a ɔka ni o sɛ ɔde bɛrima abɛkyia no sɛ bɛrima ɔne no wɔ hɔ ni. Ɛne ade, me mennim. Okay. Nti wei nti nkɔda nansa yi ara. Nti asɛm yi a wokan no, yɛbɛtumi afrɛ papa no abusa no sɛ wo na wokae? Ae, mɛtumi mɛtumi de ne number ama wo ama woafrɛ no. Okay. Na wanya confirmation wɔ ne hɔ nom. Ɛno koraa nti nkɔda no, ɔrebɛfiri ha akɔ no, Na ɛwɔ some issue kakra wɔ hɔ na ɔde kɔɔeɛ. Ɔde kɔɔeɛ no ankyɛ na ɔfrɛɛ me kyerɛɛ me sɛ ɔnyem. Ɛna mese saa deɛ a mɛba na mabɛyɛ dɛn? Mabɛhwɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛyɛ dɛn. Nti mekɔɔ hɔ no na mekɔtee saa nsɛm no nyinaa ɛwɔ hɔ sɛ sei ɛna ɛkɔ so. Ne papa no sɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a ɔnyem koraa no a nyinsɛn nyɛ me dea cause ɔbaeɛ no ne yɛ a ɔwɔ mu no wahu ne nyinaa. Na ɔno koraa no, onnim. Onnim sɛ me ne no na ɛwɔ hɔ koraa na ɔreyɛ saa. Saa ho. Wobisa no, wobisa no a ɔbɛkyerɛ wo. Yɛkɔ, yɛ, yɛkɔɔ hɔ koraa bɛyɛ gyama 3 days koraa ni a yɛfiri hɔ baeɛ. Me ne me maame na ɛkɔɔ. Me maame koraa wɔ hɔ. Okay. Deɛ ɛteɛ ne sɛ ɔde asɛm no abɛdan me mpanimfoɔ nti no, yɛtena ase a mɛfrɛ wo na wo nkyerɛmu a wowɔ no wo nso wode ama yɛ, why? Mate, mate. Ɛɛ, because deɛ wo ka no, wo nso so wɔ bi ka. Na gyina so na. Na yɛrebɔ yɛn ho mmɔden sɛ nka yɛbɛnya Agya Peter, deɛ wɔn se ɔde barima foforɔ akɔkyere no, na yɛabusa no asɛm wei. Emu nsɛm no dɔɔso, na yɛbɛwura mu. Seesei ɛbɛyɛ ɛhyɛ yɛn mu yi, wɔse nyɛ ne dea. Wɔbaa yi nso sɛ ɛyɛ ne dea. Nti hwan na ɛrehwɛ no? Ɔmaa me sika sɛ menkɔyɛ family menkɔyɛ family planning ɛna mekɔyɛɛ family plan mekɔyɛ a dɛn a wofa so ɔne me dae. Na wayɛ di asɛ ne ɛsɛm bɛn na ɛwɔ. Ɛna daabi wokɔyɛ ade no a ɔmo ɔmo ka sɛ agye sɛ 3 days. Ɛna wo nso wɔkyekyere wo. Ɛna ɔfɔ ɔfɔ so me. Wa fɛ gyi mi firi ɔfɛ gyi mi fɛ gyi mi firi ɔkɔ no wa. Wakɔyɛ family planning yɛsi twɛ 3 days wakyekyere wo. Wokyɛ mu yɛ mo dɛ dodo yɛde a wɔakyekyere ne n'anim bi ɔde abɛtoro wakɔ ase mfa wo wobɛbu krat case firi m'ani so kɔ Mr. Champo one minute one minute time kɔ fa mo kyɛw yɛnyɛ agya Peter yɛmusa ne tiawa agya Peter. Yes. Maahɛ. Yɛna. Adwoa Rose wɔwɔ m'anim na asɛm a mebusa wo mempɛ sɛ mɛsɛe w'adaagye ɛyɛ nokorɛ sɛ Wɔde barima bi abɛkyea wo. Ɛɛ nokorɛ. Wɔde barima foforɔ abɛkyea wo. Ɛɛ nokorɛ. Papa wui a meyɛ no yi wɔde barima so yɛ polisini a ɔbɛwaa no ɔde no bɛbɛkyea me da me fie nansa. Na nyinsɛn no a wɔnyem no na nyinsɛn no. Ɔka nkyerɛ me sɛ wɔnyem no da o. Yoo. Nti na kyerɛ sɛ barima no a ɔkɔɔ ne hɔ maame korɔbɔ hɔ no deɛ ɛno nko. Ɛna ɔde foforɔ nso abɛkyea wo. Bɛrima no ɔkɔ maame korɔbɔ deɛ ɔne ne bɛrima a ɔdi kan ne no woeɛ. Eti ɛno wɔ ɛno. Ɛna ɛna ɔka kyerɛ me sɛ bɛrima no wɔn wɔn apam ɔne n'agya wɔn apam no afiri ɛhɔ. Yoo. Ɛna ɔde bɛtire Kumasi a na ɔreyɛ adwuma. Ɛna ɔde foforɔ abɛkyea wo. Ɛna ɔde foforɔ ɛde ɛbaeɛ. Yoo. Ɛberɛ a ɔpapa wuiɛ ɛyɛ yie sɛ ɔne n'agya nti bɛrima no koraa ne n'abusuafoɔ obiara amma ne papa yie no. Yoo yɛda ase yɛda ase paa Nyame nhyira wo. Awuraa nti wo se wo tue wo nyem. Anaa biribi na ɛhyɛ wo yam. Mpakyɛw card no koraa wɔ ha nom sɛ mede bae. Tuutu enyi biribi nyinsɛn na ade tue. Prosini bɛn na ade kɔkyea wo papa yi a wose wa wose yɛmfrɛ ni. Prosini bɛn a. Mamfa polisini bi ankɔkyea na ɛyɛ me me nua a ɔdi me makyi. Na ne kɔkyea sɛ ɔbɛwa. Mpakyɛw. Ti wo papa yi asɛm a wɔka wɔboa. Mpakyɛw ɛnyɛ me a ɛnyɛ me me na mede ɛyi bɛrima bi akɔkyea no. Me me ni mpena koraa wɔ baabi a. Bra IBJ bɛtra ase. Me ni mpena wɔ baabi a. Ei. Ei me nkwasea case saa me nsosɔ so o. Wo deɛ ma IBJ mmra. Ei mo nka no kuro nkɔla IBJ fa phone to baabi nanso koraa ɔkyerɛ wo ho. Ɛdeɛ ɔkyerɛ ɛdeɛ agya Peter ɛdeɛ asɛm. Ada a me ne Agya Peter kasaeɛ, Agya Peter ka kyerɛɛ me sɛ awuraa yi pɛɛ sɛ ɔgye sika firi aberanteɛ no hɔ. Deɛ ɔmaame korɔbɔ no hɔ. Deɛ ɔmaame korɔbɔ no hɔ. Ne Nti ba yi ɔde, papa ɔde no. ntomago na ɛhyɛɛ ne yam kyerɛɛ sɛ Wɔnyem. ɔnyem. Wɔno ara ne papa. Papa yi, papa yi wɔ ahoma yi so koraa sisi yɛn a ɔbɛtumi akɔnfɛme saa asɛm no a ɔka kyerɛɛ me. Ah, wo koraa w'ani nyɛ, w'ani nyɛ, adɛn, adɛn, w'ani koraa nyɛ, Oh. adɛn, adɛn. Mebɔɔ ne din kyerɛɛ no. Nti magye me sɛ me ne wo anyim na mede nyinsɛn akɔ Agya akɔma obi Peter. foforɔ na bɔne wei mɛtumi asoa. Agya Peter. Me ankasa me papa paa deɛ wode yɛ me yi. Agya Peter. Yei. Wogye di sɛ wo ba Adwoa Rose na de barima bɛkyea wo anaa ɔbaa foforo? Nara na me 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 misa. Wɔse w'ani wɔse w'ani nyɛ. Agya Peter ɔse w'ani nhunu adeɛ o. Me m'ani hunu adeɛ ma m'ani abɔ. Ɛyɛ twa M'ani so. abɔ m'ani abɔ na ɔsi wu yɛ me me tie ne papa yɛ ne yie maa no m'ani abɔ. Asɛm no nokorɛ bi wɔ baabi a wompɛ sɛ wobɛka. Mensɛe m'adaagye. Sɛ ɔka nokorɛ a yɛbɛyɛ me sɛ. Hello. Mepa mo kyɛw, wɔbaa no ne sewaa ne me. Adwo Rose ne sewaa ne me. Yoo sewaa yɛtie o. Mepa mo kyɛw. Hello. Yɛtie o sewaa kasa. Mepa mo kyɛw, Adwo Rose ne sewaa ne me mpɛ sɛ meka bie. Abi. Mese Adwo Rose. Bɛɛma no. Mese Rose bɛɛma no nkasa. Ah, bɛɛma no ne pamoo no. Wei ayɛ ɔpapa yie no. Bɛɛma no pamoo no. Ɛna ɔbaeɛ, ɔbɛfaa mpira de ne bɛkyerɛɛ me. Wɔde ne bɛkyerɛɛ me no, akyire wɔne bɛɛma no twaa mu. Ɛna okunu dadaa no saa faa no nti wɔde nyinsɛn no firi hɔ na ɛbaeɛ. Na kyerɛ sɛ ɔbaeɛ no ɔsan bɛtwe mpena. Ɛna ɔne no gyae na ɔsan kɔɔ n'akyi. Yoo, rodi tɔban. Wati ato mu o. Yɛda ase. Wo ne bɛrima anya kasakasa. Wobaa yaa wantena ase. Na mo na kyerɛ sɛ mo ahan mu wɔ deɛ. Awuraa, maame, asɛm a woso aka nso ɔboa. Kasa sɛ wodeɛ biribiara yɛboa. Ɛno nso yɛboa. Wawuro. Saa tam no a me so ɛka no, na boy no, boy no anya apamo me, wɔpamoo me no. Na aba na abɛfa mpena foforɔ. Mpakyɛw, saa tam no a mebɛfa no deɛ, na ɔse ɔne me bɛtena, but me ne no anyɛ hwee. Eii! Rose, woyɛ bad oo. Hey! Sɔre kɔe, w'asɛm wei, mato akyene bombo krat. Wonka nokorɛ, menni wo ho adagye. Sɔre, kɔfa aba no kɔ, Onyame bɛboa why? Wobɛtumi de akɔ baabi foforɔ akɔka because wonka nokorɛ. Nipa a wɔnka nokorɛ sei no, me w'asɛm, me kɔɔto ha, me nsosɔ so. Kɔfa aba na kɔ. Mepa.